Sante mantemo sika kromu Obuasi na mpanimfo tumi akotwa ahomemu a wodom esi Obuasi kohonomo ane police atena yekese baako ewo ye Bidiem ye wo Obuasi na dwumadie no wase no na Obuasi district police commander chief superintendent Viney Elizabeth wonya kwanya gina simpies no de adestwade mu oden eto aban ne wo mu eka bi wo mu anim se de Obuasi kro no sese anyini na atrete na post station dodo wo honomo no esakra di panimfo hwemo mesi bi enka ho obrono ahodo so se be ya bambo wonsem betumi akoyi wo Dwumadi ampanifo de hyehyɛ so ɛwɔ Obuasi wa Santimantemu yampanifo twa ahomemu ɛde kyerɛ sɛ Modern District Police Headquarters yampanifo pɛsɛ wosi ɛwɔ Bidiem no ho dwumadie ɛbetumi ahyɛ ase no ase ɛna Obuasi District Police Commander Chief Superintendent Viney Elizabeth ɛsisi nsɛm bi so a wɔkyerɛ sɛ bɛyɛ mfi kakra ni die Obuasi ɛhonu mpuntio ne sɛnti kra no sɛ de bɛyɛ ahobambɔ nsɛm betumi akɔso akonanim ɛwɔ hɔ no ne ntino ɛho hia sɛ mpanifo kɔso a ɛsisi aposa so yɛ ɛwɔ mensene no ahodo mu ɔto aso kyerɛ ne nsɛm mu sɛ ɛsansa aposa so yɛ ɛsɔ wɔ hɔ ne ntino ɛkame ayɛ Central Police Station ye wo honom no na ade hyiata adwane toa ne senti na ho behia se brono bi e wo Obuasi ebetumi anya post aso ye se de be ya bra ne bra no omanfo no betumi abo ana yakɔ hɔ de won sema kɔto post fo no ani mahu se Obuasi so pa but bambo adwuma ne bambo nhyehyɛ na se esakakra ma ye police station fufuro ne new district police commander ebe serve community na ewa ha no nso kamia ye se problem be see obi afaka ba central which is very far enti si enye bi ewo important a ebema ohawa esise ni perform ansa na omo access security no perform kakra anu achi jase hene wo honom abodwumako abaso somafa to mo so mbehwe ama hobambon sem ewo Obuasi no etumi akonkan police station oba besi ama Obuasi man enfa so papa because aban bia bisu mpon ne bambo ne hia na de yesre company ne se ya omo nka nananom na bibia na ombe ye bia nso no nananom ntene ntem so ho ne so mwa bia anase adwenkyire a wo se ye no wo se ye fa no ya no nsusu ho na bibia nkototen anu mom ye ne krakra no orai mano beidu ya wono senior manager sustainability enso ka di twato se ombota ye ba akopa ene se brono bia mu no mbehwe se mpuntu betumi akoso na bi nso so omama hobambo nsem no etumi agina brane eno nti omni assembly ye wo Obuasi ena aka wontuma abom ehwe se Modern District Police Headquarters ye ho ka ebetumi aju 1.3 million Ghana cedis no ombetumi edi ho dwuma na enum no ba akon ye de ani hwe eye security free se Obuasi security hu hia pa enti ya de esi ani so se ye ne eye aban municipal assembly no bekoso adin nsawoso na de bi ebetimi aye ne de apia eye security mpuntuo no ya ye ne sa